The good news of the judgment. Ose atemu no asempano. Abusiafo ye bema mu nyina akwaba na afi ye de nchia sonkonso ede ema mu nyinara. Kotare mu nyinara ye no esua abofo miensa nkransem no. Na otwi mu ye wo adusua etoso enum. So hwe ye adusua na atifi asem na ose atemu no ho asempano. Eno na sa na otwi mu mambrafo no aye krado mu bopo na afi ye de emu pensempensemu ede abramu. Ye twen ho abasesia. Ben ene wo ye nyuma ye ena afi enkwache na afi wona me mama yenti atemu no se mama be waje mu. That's right. My parents so timika simasi die ose ne papa wi ana asema me judge timika say me ma o mesia e kire say ne nkese me de ma o me mfa ma na se yebema munyina akwaba na afi ye de nchia sonkonso ede ma munyara yebeda mo ase sonko kwanso se de birada nso mode mo fidie ede to London Ghana America kwanfo Sabbath school na afi chosemu empensempensemu da bia ye no na eyesa adusua ye da masepa ye sa wo hwe sa adusua yi na se onya subscribe ya na se this is the first time wa ba your channel no so a obehu subscription button no e wo hono mia so na mia adoma no so na ekyerese de biara e be ye video we say na e ba ya na wonsa ka na wonso awoso e de akwa obi se ne be ya abofo miensa nkransam na nyankopon se mfa nko wiase afa na nyina no wonso wo chefa wonso wo ye no memfa sa akonya isunso nda 3ABN TV Ghana se no kwatsam ne sesa adwumakuo yi na omoso yasene omboayen ma se yesa adwumeya na se ye babu mpensempensemu ya na omonso mafade akowiase afa na nyina eje amaye se ne de biara ye eka no ankronkra bia o mafa onyankopon asem dewro bo e de ato mo so enam TV dwumadie so enti no ho asem sikasem no ya na eden kakra enti sa wo hwe yen na wo tie yen na wo mo kakra bia obetimi de abo atre BN TV Ghana ye de one number ebeti yemfuni na ni fa na frɛ obi beje wo so na wonni nkita ho kakra bia obetimi no fa bo atre BN TV Ghana na onyankopon ebe eshira mabo no aye krado mo ba beboa me na fe ye de sadusua mu empensempensemu ade abro ma me fasa akonya na me na omodi emfa nkyere mo na fe wi a ya hye adusua enu mo media mo sonfo Bismarck Mensa ende ye wo adom me wo openi Samuel Ababio eka me ho wa hase obeni ye mo akwaba great me da se nenso waba busiafo nyina ho ye de great da se watimi aba na me komani mo sister Agnes Tetenso na eti mfimfini no sister age ye mo akwaba great me da se nenso watimi aba great me se fie ye boko de great na fe me bo trana me ko manimo Elder Hansen Asamwana te etwo no no Elder Hans ye mo akwaba great me da se and then so watimi aba great me da munyina asimuma yen kate ye ne na fe ye mompae na yen hwe yen addition ma openi same mompae emaye amchom me mompae odomfo ni mabrohunfo nyame uma yasa hiemu bio yesre wonchen mobrohu ani adom nimdie ani nyansa se fa bedum ye abra ye ni atiefo nyina beche wasemi bibiara ye bebre tresem ne adusua mu base ye kenkan no nyankopon wa kire ye ni ebeboa atiefo ebetimi dia ma ho kan ye nyina hu na adusua ye nyese yesua ne sa akwa emu mantwi enso mai u Kristo wadum ti amen Great, so Osha young addition abusiafo
ye adusua 4 so far second quarter 2023 mu last week no ye hwe adusua ye ne etoso 9 o se munsu onyankopon na monhye na munyam. In fact, a week ago, 2 weeks ago na afi yewura abofo mensa kansa obofo na odika no na numu asem no na afi ye sha asent no. Last week no ye behwe de oka se okura da asempa no suru onyankopon na hye na munyam. The last week no busiafo ye hwe suru onyankopon na hye na munyam. Suru a usuru onyankopon no ye kire mu ma enhu se enkyere se sebe onyankopon ya kakai kaka moto bibia hu na ewo se udwane na mu nidie ahombrase ne osom papa ewo se ye de som onyankopon na enam se usuru onyankopon nidie wo de ma no ene se udi na hyede no so na ekire se osuro fufuro bi nso wo hono wo ma o mani onyankopon ahyede no atemu no ba omumum besuro sa suro no eno nso ewo ho ntie kyerɛkyerɛ ni nyina mu sɛ wantimi antie ye disua na wanya kwan anhwɛ a okɔ YouTube channel na ɛda so wo hono mkɔbɔ na tie obohu sɛ ne ko adisua no kama pa great na otwe mu no nso no ye hwɛ sɛ osi the good news of the judgment anase atemu no ho asem mpa no no kwasem sɛ wohwɛ kyerɛsɛm no mu a ade ba kɔ yepefe ɛwɔ kyerɛsɛm mu atemu ɛkyerɛ sɛ okwan bi so no onyankopɔn bɛba bebu aten ɛwɔ saa asasi so a atenkyia ayɛ emu ɛma no enti no na kyerɛ sɛ emre bi bɛso a yenyina sɛ ne Paul ɛkae no yenyina yɛwɔ akontabuo bi a yɛbɛba bebu akyerɛ onyankopɔn na eno na wo hwa na akoyi hu kakra because nyame na yekubu akonta akyerɛ no wonima hintasem nyina no se hintasem nyina so bedadi ɛwɔ na temu no mu eno na ɛya na aye ehu kakra nanso wo se atemu no eyi onyankopɔn ne papaye na nimunyam na humobro ede kyerɛ adasama enti saa na wotwi mu ye bedo asukɔ ni ahwɛ atemu na nkasa no adenti na saa atemu yi anka ye se eye hu no ye mom no de ye fa ne se eye good news eno na saa na wotwi mu ye pese ye hwɛ na afi moboa na ye ni atiefo nyina ye nya emu entiase se wo hwɛ ye nka bosam na ye fa no Revelation chapter 14 verse 7 enti se sister age why a crowd I am share Revelation chapter 14 verse 7 when an ka wasam no na wode ne kesi tia mu se monstro onyankopon na monhye no onyam efise na temu odon no edu na monkoto ne oye osro ne asase ne epo ne asutire no amen great ni disuo no se yensu onyankopon na afi yenhye na nimonyam sanse na temu odon no adu atemu no de beso so ye pese ye hwe the relationship between gospel no and our judgment adan na atemu na immediately after everlasting gospel and as immediately after asempa no atemu tato ayonkofa be na asempa no eni atemu ewo ye mfa chance enhwe no wo saa ofan so that's enya Bismarck se ye hwe se fancy difference and as a given tina atemu eto asempa so si ye de ba ye ne aye famu a ya na me bia me pene se ye de be ba down pa se awofo upie na wa kire wo ba bibi se wonye ya na wo expect se the moment ya wo ko di akire ne se wonye ni a wo expect se wonye ma no wo ba be hwe se adekura di ja no waye enti nyankopon nam Yesu Kristo so edi asempa no amaye enti yakase obehu na so obehwehwemu no hu se ye no krese asempa na ode baaye no yeji ye de ye adwuma enti se edi be ne be mana ehun se ye de ye adwuma true no atemu okay odi ebeba no ne be me ye hu se asempa na ode bre no anye bregu na emom ye de ye adwuma great medase and I say a free controversy now when some no I see was wrote on Yankopon trimodin for on funny papa mano enti we are some controversy now to us swama atemu eba beba na baba be kyerɛ sɛ Onyankopon ampa oyɛ trimodin for na so on funny papa manana adisama ye hu sɛ
once I see people home with your money bonnet is an omuna share money na be who na we no be who and pass when you coupon and who bro any justice in Asia. Okay. Because see na ya boni when you coupon anyone na boy. Yeah. And no so can say when you coupon the wages of sin is death, but the when you coupon much at the end down. Enti enu na be me hu sam pass as mo nyakopon ka na yampa enti judgment any gospel no I say ni menu na ekobum yentumi nyi ba ko nya ba ko it's an answer na most of the time ko school be ma exams na yama bibia yesua yesua no hu na ba be ye hu test enti asampa na odi amaye no ada se mejitu ma na asama anjantum enti atemo na eba no ebe yama omo ajatum ndo mo ni ato nyakopon so ba ne wan fa ne ho ato nyakopon so ne na ebe ye osuru amano enti ehumobro eni justice eba be hia ne be ma ye hu onyankopon ne don ne se ne tie pa great medase enze ne mpelifo akan no ya mede besoso ene se ne moment ya etanse ye tie boni wi asimunti na yenim se ne atemwo tienti se ye bo atemwo so a always we look at it from the negative side. That's right. Because they can say, oh, you be boo attend. Naturally say, I am share. And naturally say, attention or if you could the your court system, it doesn't matter where you are. Say you Europe, say you America, say you West, and I say Africa, the boo because it's an say systems, you know, and shada and you winty. Atem we are there, ubi am person better. Nambu yemisa ya won say, hwan atemwa. Onyankopon atemu onyame a wonim bibia na o se wodo yen enti the hour of God's judgment na ye ka no good news asempa ema nyame ma obonsam ede ye fa abenedie wo how amane ene bre nyina mu na onyame se mebebu atem unse nke ka atemu a normal mienu ne yebu no atentene ne age no ana ye man bimbu ene ne a o ha obi a yebu na atenchia ama na so twen edi se ye nyame mai de yeti atemu no a asem papa ma yen se obonsam a ode yen egura topre no obebu aten ama yen na ye ho atoyen enu nti good news no a asempa no a everlasting gospel no ne obeye ye ne say good news ya kire mu da say Yesu enyesa enti say wo Yesu no ne hour of his judgment no e kire say obebu atentene ne ama wo mo antie good news no a wo mo nso beye say ye de yemfa ho no e be kire onyame ne periperi yo ene ne do empo to those who are lost wo mo mbe yira kura no sa temu nso ya sempa if we say ni obeyira bia no truly no ayira ni obenya nkwa no adom nti onyame de nkwaje ama no through Jesus enu nti na the everlasting gospel no ene atemu no efra no if you say otimu mienu a enye yie ese ne sister age kan ye no esan se baako wo ho nti ena baako ba esan se atemu no wo ho nti or the everlasting gospel no ma yen se emeji yen na esan se gospel no so wo ho nti atemu no nso ewo ho if you say obegina no so ena o de abuya ten atemu na mana wa mefa ya nkosoro no omo antini so ma anya omo chafa na just a plan of redemption in anya complete great ti abusiafo no na maboafo no boa mafe ye chechim no hia se atemu no don no hia se eno nso eba eno nti wode be ka ode be bata asem mpa no se ne nyina yenim no sa akunye kese dabone ne papa ntami obonsam a wo ye Lucifer a wo tuatia no wabo onyankopon ko adu se wo yo atanchia onyankopon nya perepere na afi kronko okwhyen onyankopon no wisdom atemu no beba be liberty atemu no beba be hu se wane oye nokwafo but the good news no say one of the gospel we say no satimu we no a very good news among but the one just gospel we na and to mudia not to say enye good news emfa emma madam asese mo acheche musa afi yentu aso na afi yenhwe onyankopon ni mu bru hu no ene natimu no sen na esi ekofa say okay can Revelation chapter 20 verse 12 yenhwe sene atemu no esitie ankasa sen na ebeko
na fe ya hwe ayonkofa eda ye nyuma ye na fe nkwaje ankasa send na revelation e kan wo ho asi na mi hunu ewufuo nketua ne akese se wogina hiwa no anim na obuebu enwuma no mu na obu enwuma foforo bi a eye enkwa nwuma no mu na wonam nsem a watwere no nwuma no mu so bubu ewufuo atense de wonnwuma tie amen amen great entino ayonkofa ben ene wo ye nwuma ye ena afi enkwaje na afi onyankopon na humobro a ewo sa temu yi mu ye hu ni sai me da say this man go say ye ka temu ho asem isa atemu se na medi kan no isane say in our human language atemu ya de a den ma yen say ye beti ase say eye odo asem no den pa cause oko prisons and na hu ni say atemu odo nse de nimu sa na so obi a ebia one no ye na yidima ano no no kure ni na ye genu say ye di ama no na ho na ohunu ne vindication sa but yankopon atemu yi de ni enti a question we bi a wo bisa no bible no efa bi a ye nti ase no enipa bebre enti ase every say ye nkwaje no enyina ye nwuma a ye so Ephesians chapter 2 verses 8 and 9 no o say ofiri adom mu na ye de agye mo nkwa sa opa kenkama ye na adom na odinam gidiesu agye mo nkwa emfiri mu ara enya eye onyankopon akyede emfiri nyuma mu na obiara ahohwa ne ho amen na ne ka ho na na makani tani si na ye na dia wo ye obo ye Kristo Yesu mu ma nyuma pa a onyankopon sisi ato ho senya nantim no amen amen say wohwe sa testy na one kind of in context of near unyame ayo ene near Revelation 20:12 the amaye ya near obeka nyina ne say adominti we don't need to do anything. That's right. If we say enfiri nyuma mu ne ade age yan, it is true. That is what we call grace. Adom no. Nenso ne yesese yete ase ne say senke ye wenko an ye gina so keke na eni yankotu no out of context there. Yes. And in Daniel chapter 7 verse 10 nke hu hia. If you say in Daniel 7:10 no, o si wo hunu say wabie enwuma mu. Wabie enwuma mu. Ye normal yakra fa ye hu nyina. Revelation 22 2012 we say na wo hunu awufu on keto na akese no say another story because people think say wu an wako gina nyame anim. That's not the meaning. Or pa kire atemwo no hawa ye fa so bu aten sa ye bebie ye hu no ma nyina ya twero e wo nwoma mu se eye adom na ye de ayede a eni asem wo kan wo hui no na nka mfa so e wo so ne say every say wo say na wo nyuma ogina ona wo nyuma so ye den ebu o aten se ne ya wo nyuma tie wo nwoma no mu no bibia ye enu nti ne yese ye tie ase wo ha ne say se odi onyame na dom no etoto na tembo no ho a eni say enye nyuma a wo ye na eje wo nkwa dabi enye bibia wo ye na eje wo nkwa Yesu Kristo adom no nti na ye nya nkwa na mu enyuma a wo be ye no kire wo say maje enkwaje no atum. That's right. Na eno na kire kwan a wonyame afaso agye me ne mabrabo. It is a wonyuma ne saasam ne nkwa a kire say wonyanye enkwaje ne ntum. That's right. And enkwaje ne dey free. It is by grace. But wonyuma a wo be ye na wo hwe Bible no throughout everywhere obeka atemu hu asem no odi nyuma to aso. Nyuma to aso. Odi nyuma to aso. If we say in Revelation chapter 14 verse 13 no ebi amrenti ba ma me paraphrase osina mete ne kase bi a efiri asonda mu na ka kire me say twiro na nsem a wo kan me kan eye no kure enhira ne won a wawu ewo awurade mu seesei na wo be home afiri won bere ho na wonnwuma edi won achi. That is what he's saying. Ecclesiastes chapter 12 verses 13 and 14 no o say asem ni nyina wiye okay and say suro Nyankopon na di ne mransem so yes na ne ye nyina na Nyankopon ni beba atemwom ne ye o papa o boni o ne ahinta nyina ebebu ho aten enwuma no abamu bi. James chapter 2 verse 10
or say mu say eye adehidie mmra no so yes na wo begina e de abu aten ya me pesa me kasi ya ne say Yesu wo ntimi nyi mmra no mfiri ho dabi se na nka Nyankopɔn betimi ayi mmra no akwati mmra no aka say mmra no ni ho bi efi say Yesu wo no abade a nka Yesu kura wo mewu ko betra heaven akasa I declare the law yes no yes but oba be wu ye e kire ma ya hoden foforo a ye betimi adi ne mmra so enya mmra na wu di so no na ma wonkon ba mmra no kire say waje Yesu wo no atum yes na on say Romans 6:23 no wase na boni akatua ne owo na Onyankopɔn adomakyɛde ne dan kwa ye na ready Yesu Kristo mu nti sa test we mercy and justice ehia that's right justice say enu aye bon na Yesu owu mercy to say o de beche nti sa ho na ma ye hu say ampa ensa ne ma ne mienu twaka bi wom ba ko ni ho ba ko nyeye nke de nka yesi yewu ba odo nyame wo ma ye nti atemu no say mama be wajemu that's right nti even though na yete nka yewu me nka ni kwa se mete ha ba nyame adom to aba be waje nti se atenu no so asem no ebe ye complete aje se oba no be bu atan no be fire conference great kakra me dey count say heard this ma o kan niam bi ma I say our good works empowered by the Holy Spirit do not save us but they do testify that our faith is genuine. That's right. Imagine say mpanifo ta ka say chire mi usuba chire mi wadamfo na mi chire usuba na so bi create mi hwe mo parents so timi ka say simasi die o say ne papa wi na say maami wi edie be ntira evisa ni su ene ne bae ne ye bebre no ene wo mko enti si ati Yesu Kristo atumu dia enye ye ya ho odi ne ye de ye adwuma no nanso ni Yesu Kristo eye a wa kire yesese enye no eno efie efri yemu ebe can say automatically because ni ani suba ni bi no apeke ena ni suba ni see good works enti no won so be testify say good works ni genuine na no na de to asika say God's final judgment strip away all pretense all hypocrisy enti say in case say e bi anipa ni so na wo de ye nwuma ni say ya judgment ne be mu hu say na Yesu di ni na obo ni ye nyina no ade beba this my mommy for we and they say say okay nyame ne mercy and ne judgment no oka ho asem a start akire mu wo Romans wo no it's all manifested in Christ. That's right. So onyame ne na hu mobro no and say me de bone che na ya dom sa and ne pepper yo no so e wo na temu no that is justice. Say nyame ntimi mu na ni mu bone so ti obey ne den yakuru yo person de che yakuru ya so ya ye bone ntimi mu na ni mu so it came in Christ ne onye bone da no ne onye bone da no ni justice na nke ese ye di ewu penalty no or the by Yesu mu and anadom no so any say ye na nke ese se yewu no Yesu ebeje ye in Christ you see the two blended together. That's right, because nowhere there is can you put mercy and justice together. That's right. It is a judge because say me ma mercy a e say ne nke ese me de ma ono me mfa ma na say me ma justice nso a ne ese me de ma ono wo kodem but at the same time wa ma mercy asia ma justice and ye wa frɛ ne ba say wo na nke ese wo kodem me ntimi ma wo nko free me ba kodem na emom no nso no ma mo wa nko free if you say me de ama me ba no so the two always works in Christ. And that is why me ye ka say ye nyi Kristo ni na sa temu wo ye gini dia enye suru enye hu nemu eye enije ema ye na daje na die. Great madam ase moma ye nto aso na afa ye nhwe Daniel ehu ade bi na kwasem se o se ahwede mo maso bi na kwasem se na ehu no the book of Revelation and I say adisem enwoma no eche se atemu don no abdu na Daniel nso eche time a atemu no shase yen hwe Daniel di hu ye na fi yen kasa ho kakra Daniel chapter 7 verse 9 10 and 13 no yen hwe the Daniel hu ye na fi wi ya hwe final results of the Daniel hu ye no 14 and 26 no this is the agwa ya kradwa Daniel 7 9 10 and 13 then
14 7 26. 9 mishayara kosise osisi yanwa na de oho free mre santin betnase na tade hoase sutrema na nitrinwi hoase odwantin nwi fita na dwa se ojaframa ara nko na nintahunam oja erefranam 13 mihuni anajo ni swade hunumu ara na hwe obi a otise nipa banam osrum nunkum riba na woduru dia oho free mresantin nu nchen na oma no pinchen nanim 13 empacho 13 na maka yeah 13 na fi wa kwa kan 14 no na 26 na onu na oditumi ni animonyam ni ahenie ma no ma aman nkrofo ne kasa ahodo nyina asom no nitumi yeda tumi a erintwam da na nahenie yeda ahenia ensaida and 26 na obetna asibu aten yes na waje ni nsem tumi a ase no amano ayira akosi ase na wode osuru nyina ase aheman so ahenie ni tumi ne kesiye bema osuru kronkronfo akronkronfo man na ahenie yeda ahenie na ni tumi nyina besom no etie no amen amen so ye pese hwe sin ben na Daniel ehunu wa hase no na wieye no eno nso ekosi sei also Daniel 7 one of the significant chapters efa wieyemre mu ehun Daniel Nyankopon wieyemre anase wiase history efiri ne breso ekosi wieye ekire no Daniel 2 Daniel 7 Daniel 8 Daniel 9 ni nyina eka ne na normal na ebesisie ewo wiase abakosemu eti Daniel 7 no mrenti yentimi nko ni nyina mu no wadi kan akire no Babylon Medo-Persia akire no Greece akire no Rome yes na all of a sudden no ena oyi no free asasi so ena odne call osoro scene say atemu agwa bi yesi ne wadi napi na ntade ahoa a ejafra na wonanim eti agwa so abofo atwa ne ho ahia yes good news we say wo ho kura ne say na ohun obi a onam ewiemu ti say onipa ba a oye Yesu Kristo abare nchen a ode atemmuo na hye ne nsa sane Hebrew fo ngoma no ne Acts kan no na wayi onam berima ba akoso Yesu Kristo say obebu wiase nyina aten yeah enu nti Yesu ebeje atemmuo no the scene na wo hu no ho no nyina ne ye say Onyankopon enhwe emma bone nkoso enkosi awiye yes it was this scene and the friend the pre-advent judgment yes answer na Yesu Kristo beba no this is kind of a significant kind of a symbolic scene or the church say Onyankopon obebu aten na atemwo no mu no Yesu Kristo yenwura no na atemwo no ye ne dia now here verses 26 and 27 no o kire nkunimdi a ewo atemwo no yeah enu nti na me sha ase no me kan say sa atemwo we judgment we no enigesem yeah emma nyamemba ebi so say one a wo beji won no the saints ahotefo ni nyina no o de sa atemwo ni hye wonsa na wo mo enya enkwagye ewo mu this is one of the greatest areas me no ye betimi ama ye ni age emroso odofo me metiwe senka ye de atemwo no ema justice bi o wa asasi so say o mu mi aten a enka mi ni sika mi ni din mi ni abodin mi ni abusua na mi ni dibia bia nti enka matemwo enko ba bia dabi na enso esan se onyame a wo bo me oni mitrimi ekosi me na ase yes na oni mi bibia na wo dome no nti o se o de bebu me aten na wa ma me nkunimdie enam ne doba Yesu Kristo so that scene na ye hu no ho no e kire onyame do a owo ewo na temu mu it is not to be given to humans to judge but ewo no ankasa na bofo enwoma ene ne yakwere wo mu a ye no kre na odi be ye na se nwoma nko a ke ko Zechariah chapter 3 a se nwoma nko a ne akere mu kekede a yes e ka mini nkwaje Zechariah chapter 3 is symbol so Zechariah so hu ya kire se
upon the accusations a ɛwɔ hɔ ne nneɛma yɛ nyinaa kyiri no onyankopɔn nam Yesu so bɛka sɛ wo onye genti a mahwim na firi ogya mu monhyɛ n'ataade foforɔ na momfa sika abotire ɛmmɔ ne ti ebi sɛ ɛno nti ne wayɛ no ɔbɔnsan wobɔ no kɔ adu ne nti ɛna mekɔwu gye no saa nwoma no ɛnyɛ scary ɛwɔ mu sɛ ɛbɛkyerɛ onyame pɛpɛ yɔ a ɔyɔ ɛwɔ ne natemmuo mu deɛ nanso Yesu nam ne mogya no so bɛwipe me bɔ ne nyinaa only if I give him the chance. That's right. Sɛ megye ne di a if I have his faith, the faith in Jesus and the faith of Jesus, ɛyɛ mienu na megye a ɔbɛma me saa nkonimdie no a ɛwɔ Daniel 7. Great. Meda mo ase moma asama da ɛwɔ ho ne sɛ ntɔkwa fitititi akɔ afiri soro abesi samre enche eba bɛkɔ na wie ti mo bɛyɛ fi allegiance ɛma nyankopɔn na ɛbɛyɛ nkonimdifo. Yes. Yo, meda se yen to aso na fe yen hwɛ so we just because most people doubt Bible no o ma dwemu yo mo ntanta efa chosen but to hwɛ Daniel nkom hwɛ na nya Babylon abetwam Medo-Persia abetwam Greece abetwam Rome aba breaking of a Roman Empire and the ababeye Europe and also aba sa sanema we nyina aba dia na sa vision we na wo hu efasa temu na chese surely and also baba yes we can't because we na ye kana a reality aba ama ye witness e ho aba kosem bibia e wo ho na chese we na wasa be hu na no ye atemu because most people read the Bible and they think say a figment of somebody's imagination but you can see say e ade bia e wo say ye kana ye fan serious na say attitude na change bia yet me a change na fe actually say sa everlasting gospel no yajeatum na de be yadwuma so samede kakra bi e kan Bismarck said ye wo kana hinie ni a Babylon dia abesen ko Medo-Persia ni nyina e bae obi abae no nim say obegina forever yes but ebia no where that say forever but near kenka Daniel 7 verse 14 no ko awie ne miete aseso sin na ni tumi ye da tumi a ye Kristo die no na erintwa da na hinie ye die erinsei eno kyerese ni e ba ye ni nyina no na ye omu nim se omu betena se omu nsei na nso bire bi twa mu ma omu nyina efiri so na nso Yesu die osiso se erinsei da great madam ase ye ntwa so na ye nkwa John nso eno nso onya heaven ehwe kakra yen hwɛ sɛ ne John betimi ahwade a ohun no Revelation chapter 4 verse 2 to 4 na sɛ John nso ehun bibi ɛwɔ hɔ ma ɛpono bi ebie no ma ani bi tia mu sɛ ɔmbra no mbɛhwɛ ɛsa ɛpono no mu na ohun nneɛma a ɛkɔ so ɔkɔhwɛ ɛsa ɛpono no mu ehun enema ekoso yen so yen kwohwe mu ne yen hwe ne ekoso ne mfa ntoto de Daniel nso ehun ye na afi yen hwe mfoni a trosam no Revelation pese otwachre yen e wo ha se Revelation chapter 4 from 2 to 4 no na mi won hunhum na hwe odi ahenwa asisro na obiti ahenwa no so na de wote so no uhwa otise ahwehwebuo ni bojamunubuo na nyankonton a uhwa etise ahamubuo etwa ahenwa no ho ahia enan no na ahenwa aduonu nan etwa ahenwa no ho asi na mehunu mpanimfo aduonu nan se otete ahenwa no so hihye ntade fitaa se sika aboti na sika abotire bubo wonti amen yes asis yenhwe mfoni ben na John etwatire anase die na ohun ye honhom ne befa no koye ne die be na o describe yi me gidi se at babia yesua drawing see yeti ase say there is what we call consistency yes in pictures no say anytime I will be throne ana ahinwa say esi ho na ebi mu atwa ho ahia bia no na ye ka atemu ho asem enti in scripture say before no mu a omuhunu ye ni nyina no Daniel 7 no ye hunu ye osi na say yesi akonwa ega na obi a odi nnapi betena so asem a o kan ye no Ezekiel so hu bi
The same thing, the throne room. And Isaiah chapter 6, or sin or soro, Urade say, or take na him waso. Na cherubims, or Casemini. The time Unyamis or Tina him waso, there is an element of judgment. Yeah. It takes a judgment in Yard bonnet, if you say Yamin bonnet, but a pepper yonwa. Ena, Yohani, so we have chapter 1 of Revelation. Before I obey through 4, on somewhere can you as I see so. Revelation 1:1, they say, now, me Yohani, Jesus Christ, one dance here, a D, our dema, na kwa Yohani, John Fan Coma, we, and or 12 saying, Shirani one out with any idea. But we have some no crying in chapters 1 and 2 Ninano. And training in a kind of 7 churches and somewhere kind as I see so the heavenly scene. Straight away in chapter 4, no, or in a way no much, umuvu attention at the course. Send your kind of be a person on him, name, I didn't him. Tinny young away, a you in your may, our Tina him was so. That's right. Above 4 a kind of wish, yes. Now, that is the throne room of judgment. Now, or say, Uhunu. And pennyful do no nine, we are children bebree. The Omunchire Muno, say, and pennyful do no nine, so we call Titi's drive for a moi, Abacose, no more 24 elders of the Jewish, of the Levite tribe, no Levitical, and then no Muye Guma. Every representation of the 24 in Homa, the priesthood. That's right. And Untina, 1 Peter chapter 2, verse 9, say, ahene asofukuo o man kronkron etiye nyina ye wona yaji yense ahemfo nti 24 elders no prophetically no ejina homa the redeemed eti ekire se nyame atemmuo mu no yenye a yenam Yesu Kristo so enye nanim adom no so yenso yegina nanim ewo bembuo mu ana se sa 24 elders yinso betimi aye ejina ho ama wona Yesu wusoro ye na ode omko osoro no. Nobody knows that, but in whatever sin, the 24 elders be a revelation be an nipa. Representation of humanity. Unyame ajiyen. And it just a beni. So unyame tinegwamubu aten. Na yen nipa ya bone nam so enam Yesu niwo and in sorry and in aduminti. Yesu yenya chefa ye represented by the 24 elders. Eti sa throne room no so. It's just a glimpse of what happens in heaven, in God's throne. When society say, so far as we are being represented by the 24 elders in the throne room of God. Amani aye komana se boni no hawe wa asase so. Se ne nipa bitina asase so. Na se Yesu sorry ye no for mo ko ye no mo ye nse so wo so a e kire se omo bo bra pa e so nyame ani. Enti yensu se ye bre ya na so nyame ani a ye benya chefa wa hine ni. Yo, madam ase fe yen hwe ne di awie no na fe yen fan sorry yen addition no. So is when so ye something that very spectacular. So we can count Revelation chapter 5 verse 1 to 3 na say John is throne no hona bi na fe ohun say ye de ehuma bi de baaye na sa homa ya throne both sides ni nyinara na o say odo Nyankopon so ano ene de eso sa ehuma na ano na awewosam ne se obia ni otimi ebebie sa ehuma no mu osoro abofo ne wona watwa so nyina ehuma ne ho akyi nyina obia epopo obia o se John hu ye no osun ye sanse na obia ntimi embio se na elder ba ko etiamu ka kire no ese omra mehwe na ogwama no Onyankopon eba no ono na ofata se obetimi abie sa ehuma no yehwe the response abras hadie esi ye response of abofo ne wona na wo osoro no won response no sene esitie na fe yehwe mfoni a Revelation episode etwatwere e wo ha se wo Revelation chapter 5 no kan 8 to 12 no yehwe ne esi wo hono na waje nguma no atiasefo ba nan no ni mpanimfo aduonu nan no hwehwe ase adwama no anim won nyina kurokura nsankuo ni sika mfamfa ohwam a eye ahotefo mpaebo no ayemuma na woto dwum foforo se wo fata se waje nguma no na wobue
ne nso ano no efiri sɛ waku na wɔde wo mogya atɔ yɛn ama Onyankopɔn efiri musua ne ɔkasa ne nkrɔfoɔ ne aman nyinaa mu na wayɛ wɔn aheman ne asɔfoɔ ama yɛn Nyankopɔn na wobedi asase so ahenni na mihwɛ na mete abɔfoɔ bebree watwa ahenwa no ne atiasefoɔ ne mpanyimfoɔ no ho kontokro ne na wɔn ano si empem ne empem ahodoɔ empem na wɔde ne kɛseɛ ka sɛ adwama wakunu no fata sɛ wɔgye tumi ne ahonya ne nyansa ne ahoɔden ne anidie ne animonyam ne nhyira. Amen. Amen. Great. Enti mfoni be no twatwere adentina Yesu na wofata na ono na obetimi abiesa otimi biesa engoma no. That's Inuya Bismarck. So you hear akenkan sem no ya na so you hear adusua yesua nyina throughout na. Ehun se o se agwama ne ba no fanse Yesu Kristo a ogina ho no onu na yedi ni moja epata ye mboni nyina saa Yesu Kristo no ni obi a menu mienu nyina ebeka se onye bonida nti saa empanimfo aduonu nan a omu ehu ni wo mu anu omu ka ho nyina no omu ehu se nwoma ne da ho but omu ni tumi bia omu etimi edi afa edi abiemu ahwe ne ewo mu nanso o se Yesu Kristo edebenti na Yesu Kristo efise wono eni ye nkwagie Nyankopɔn ono na odi naja asem biara oka ekire ne so a wanye bonida ekire se ye kase enipa ebetimi di yahoodin eni etumi aye bibia na eye agro na eye die nanso se ye de ho ebata Yesu Kristo a ni moja na ye agwama ni moja enye bonida no eni nkuto ne betimi ate ye nyina ye ho ama yetimi enya akorofafo atemu no ye gina baabia Yesu Kristo e wosi ye gina ye nti saade a enwuma no kra na obefa obebie mu no na menu mienu nyina ye din enim betinyame mane mpare se ye bre bibibe a ye bre eni Yesu moja obewu agege menu mienu nkwa se de be ya ye din be kosa enwuma no bi mu no se de ye mane enye kwa na emum ne ye benya akatua paso pia na dumti amen. The purpose of judgment is not to find out how bad we are, but to reveal how good God is. Okay. Enti it's a yantishi grandpa who say atemu na nyanya bia o hwese obeye bone na wa ba okwedu o pese o gie muma yenja ye muma no. Okay, great. Medase. Senior akenkan sem no ekoye no. Again we assemble ngoma no yenim senior ni nature tie but symbolically no na Johani adiye no kire no the sin problem bone hawa aba say bone abet say humanity nipa nyina eti wan ne betimi age ye free sa bone no no na Paul etiemu the book of Romans say me omanehunufo wan ne betimi age me free amane yi mu enti owie ye no tiemu with the same exclamation, you know, say, as that enka Awurade Yesu Kristo a onam na dom ne moja so age me afiri bone etumi yase. Enti the scroll na e wo ho no e symbolic of the same problem. Normal yakire wo mu no e the solution to the same problem. Oh say you scroll no a ye wo scrolls no a nso ano no nso a abofo nso ete ano the 7 scrolls. Ni nyina na the judgment na onyame ede ba enipa na asase so enti solution to the same problem no o hear verse 5 no a and verse 4 no a Yohane say na misui adenti osun ye enti ewiase bra ya bra nyina no is there no solution enti say ewiase nenti ni nyina no bekwa ko wiase na ebi mo keka say oh heaven bi ani ba bia atemu bi ani ba bia uwu anu wawu ene na nke yebesu pa. If he says, "Enka Yesu wu ye na wan sorry anka ye ni wiase nyina mu obrofo." Enu nti ogusu usu no na mpanimfo no te ba ko te wo say krache mensu because ye representation of humanity ni ye kira wo say ye fa wo mu ye fa amane mu ye di obonsam ne house nkunim enam hwan so
Yesu Christo so enu nti ogwama no nti the question is say eye na Yesu a Yesu a because no one else could do it. That's right. Or no na watumi ene obonsam aba bedi asie na odi ono ani ni moja ene ne nkwa to ho edi amaye agede edi he is worthy. That's right. Enu nti in Philippians chapter 2 verses 9 ekono or say enu nti yamani din a eburu din nyina so na at the mention of Jesus no kotodwe nyina bekoto na takirema nyina apamu akase oni ne Awurade hallelujah enu nti eye Yesu na ye worthy enu nti na ye kase ye nkwaje no enyina wo bia so say Yesu Kristo nko aso if we say oni ne the lamb which was slain na omuwie ye no osoro mira obeje nso ano no na otimi ete ano ema the same problem no solve ye no or it was a rapturous joy. That's right. Afedia ebiase osoro enyina bose etiemu eto nwom se ne yanwum bi kire no nyina mo mose wo Yesu din mu abofo nkoto no na mo nhye na himo hene se yenyina me yekọ gaku bi e wo bechem emre bi atwam na ye team song like na yenyina gina ade na se a conductor gina nimu no hyase na ye to sa nwumi no ema chese na enwanwa onyi na mose Yesu din mu se eho kwa bese 30-50 kwas enyina aka bom se ye to sa nwum no a ye bose wo Yesu din mu efise ono na etimi song so ano na no moma ye fa ye brabo nyina ama no ye de mano a sanso ano yi odi nkunim ama ye ndada great me da say uto na se obi dada odi phobia na so sofu bi ka bibia enam Yesu Kristo so amenwa manyini because e hwe afori anombo wasase so no me se odi odwan a without blemish any when you come na ewiase mumpo na e wasase so no because I represent Jesus in na say odi kwa priest be inspect ahwe say e right answer na we use enti Yesu Kristo no obi obetena asase so mo anya bone oni no obi bone ni ne ho even though oban human form enti na bone ni ne ho he was the only one enti ono so penso na enam ne so ebenya nkwa enti onua obia ni ho osofo bia ni ho enye pope enye obia Yesu Kristo nkwa amen. Amen. Great. Meda moase abusiafo yebeda munyina ase se mabua ma ya yesa addition etoso enum na yede abre wono next week no so yebehwe ose the hour of his judgment atimu don no ye toa abofo miensa nkansem no so eno na yeguso a ye dasende ye no ebesan ahia bio onyankopon enhira babia wo biara ma ye nkata ye ni ahobrasio na me ma openi same Shirasokra emaye. Nyankopon ya bankasi eda wase se o mietimi di adusua ya ba wieye. Eye watemu hu asem ne yasua. Eye good news nti ajape esro se maya hodin ani tumi ne fa honkonkron no dom ye. Na ne aye ni atiefo esua ne ye ti egu yasom nyina no. Ensa kira ye ne ma honkonkron be kan ye ho. No me ahodin a betimi di agina. Ni atim di aye ne awope. Na nyemum enye ne yepe. Shira ye nyina wadum nti amen. Amen.